Come on, say, dear, no, dear, Hene. Now, the mamma, what didn't baby I say, or you may be bapping a crazy. Oh, my walk, come on, son. That's a come son, which ye mustn't pa. Why, yes, my clone woman and his horse. What's mamma? Wabako, be a cousin 1 year, or by a young moo, for what you know one pet. Ye read Yania, and also be over or by Gina Pesci. What the babies are, may I were Diana, Edivia, and Sanwaba, may any baby and I'm a tone and Namudum. Nam Gofa and Nam the bar, I be idiot of pay, no dear person, and then be a friend and will fear, no pepper. What was wrong, no dear dinner pesci. So we will one day near person who be that could be, and we do for any be. Bakasa no dim so be dear. Edru maybe o timi boa nkwala no na o mo di agro di nkonko botwe ne yesi apata ne atenam ne nyina na oguso ya na openi pasem opegya no ho kakra na okọ ahemfie one ohene kotena ye asoma bibia da ebeye bibia wote ohene nim na dru mabia okita onyini kakra na okita akinye okobo dawuro saa niama ne nyina wa adwira krom ha ya okozongo kobo dawuro ye babo no yase ko fresre chibra ko fre we bra ko yese kuta we kuta mna kuta kinye ni nyina ugusu ye ja ko sisi onyini ya ko school kakra na ayi assembly for se protocol ofire hon ye de ko kuma se de ne ko nkran sade mpanyini kano sade nananom abone dia frɛ no no obedi ade a ɛyɛ na didie no ɛyɛ na ɛyɛ sorokɔ ekwan wie so na mema wakwaba ɛde waba Ejura barima ɔsɛ hwedie mampon hene epiesie mampon hene adonten hene enimonyam hye ɛna barima ɛde ahyɛ ne papa da sebre ɔsɛ bunso tosomienu ɛna menimonyam hye a ɔde hyɛ no a wɔde Ejura akunya ɛma no from a barima ɔsɛ hwede a metosomienu Ejura hene emfie edumu a na yawura mu yi mesai wie no mehyɛ me papa Dr. ɔsɛ bunso a wanya ne ba bi kwa nyankopɔn fa ne kra nsie nhyɛ ne bɔ sɛ dwumadi wɔde ahyɛ me nsa sɛ wɔde me beto Ejura sɛ ne ba na mesayira na don't hene wɔ silver stool no so na mesa aba ha sɛ Ejura hene no mehyɛ ne bɔ sɛ mɛyɛ de ma hoɔden betimi bia na mama Ejura man apagya ne ntema papa afra entina bɔhyɛ a edika me de ma me papa no the same thing na ɔte kokɔ so ɛhyɛ me ma ɔhyɛ me den no ɔhyira me ka kyerɛ me sɛ ɔhyira me kosɛ sɛ menkɔ Ejura na menkɔ siesie Ejura kuro no atete apro na menkɔ pagya kuro no ma kuro no ɛmɛyɛ krabehwɛ barima ebedi ade no ɛbɔhyɛ wɔhyɛ ne papa tasebro sebunsu a otosomienu ɛne Ejura man ɛne sɛ ɔbɛhwɛ ama edin a ɛde Ejura man no ɛso ne din nadane de edikan ensu kase toy ɛma Anglican school a ɛwɔ Ejura ɛso pai na nanom hwɛ siesie ɛma ɛnei enkwada timi kɔ school etimi kɔtena musua de a ɔhene ɛde hyɛ ne nana enimonyam edi ɛda so ɛyɛ ɛchama blog mebɔ me homɔden bia metumi na meka hyɛ nyame enimonyam ne mia nkasema enimonyam sɛ metra konya so emfie duma na mawura yi na enniema me fi sɛ nyame nam nadom so aboa me ama ma yɛ ma Ejura ma no me fi sɛ ma yɛ me so ne me de aseberema tama me bedi ade no na me bɔ apro kakra nti be wura Ejura hospital ho na me hu sɛ doctor no woni ba bi papate ye doctor no eba emergency na hwehwɛ na ebie ba ko firi mampɔn na waba ti ye doctor resident doctor ni ba bi papa bi ate ti me ne me mpanyimfo trust me ka kyerɛ sɛ ɛsɛ pe ba bi ema doctor
Nti immediately no ye kika ye nsase pagya dansi ho dampon be ye enum within 4 months no ye pagya sa dansi ho hand over ma Ejura hospital I'm a resident doctor no ene na busua ekotran ho a afei ne anya resident doctor wo tie Ejura hospital ho ankasa a wo hwe ayarefo ne ade en sorry a ewo Ejura man mo no so da wo mo ebo afode a nana no moko very many ne ho firi Anglican eho ana nana no moko eno ntinsisi bi Anglican asori ne hia no obwa ema won so ensaka na afi so mihu se Muslims community no womu apagya maternity ward bi akodo baabi na wo ma ho de nasa to mo de betu manum na mka jam se meto aso enti no me maame na o Queen of Swaziland o Hene na yira otosumi no o professor me maame no oba Ejura several times me de ne ko ho na mte maame ye problem ye woni aha ye maternity winga ye pese ye de ma Ejura but ye ho de ni so te be so obeboy ne ye complete dan no ne ye boso o ho akodo na o se ne yesika ma yitimi de board dan no ye plastering aba eho ene no abaye maternity winga eho ne ye gi awo e ma abatan for no enya baabi na omoma eda nti eno so ka de dwumadi a bae no ene ye doctor wo sisi ano Dr. Boaji onso bae no woni na dwumayefo modern ba ombo mu ni ska akra mo ye no omso eto aso asi emo structure bi asi wa no so eboa ema no a no so eboa ma enema eso koso enti Ejura hospital no so far no dey na master to faso ato work ese afa ho because so first no wo hospital wo kra bonze namtwie ni nwan nyina ne nanam hospital ho wo de ho bi akwa na ye nimguase amaye enti hospital no dey ya to work ese afa ho a sese no odwa bia ni baabi efa nantwie bia so ni baabi a offer Ghana Fire Service enkrapata ewe Ejura Ejumayefo no omoban no munya baabi nya be ma hye wombo enne Fire Service for omo Ejura ewo baabi omodo omuti ebeto ma problem na me hu se odum jadwuma no omo ni baabi te go be kono no mo de da fom ebi dida ka no mu kura na de na ya homete e ya asefem anu so sa ebi dida de ebi ko mo all stations a omo ma because omo ni baabi te nti me ne me mpa ifo ka bo mo se ye besisi edan amomo nti esi 7 bedroom 7 detached bi asine kama na no se hand over ma Ghana Fire Service for so mo staff no entem no mo me Ejura e be se babo se baabi akoma wo no e ho na ye japade wo e be se nkrofo ye nkrofo wo mo na ye odumuja adwumayefo ye ko train wo mo enti no wo mo ha wo mo boy ye japade ho ban wo mo boy akoma ho ban wo mo boy ye japade nyina ho ban nti na etime mia ye ni se be pagya sa japade ne so a etime pagya si ho no nti Fire Service ho no so wo so dia wo munya ye no no Ghana Immigration Service ne nkrabata ewe Ejura sese wo matena ya wo mo wo motie wo ye adwumanie na bia eho no be your permanent place and also so na ye hu Ghana Immigration so me ana me kopre ba ye hu se Ghana Immigration ne Ejura ha ye ko form ba na chese assembly na ho de no so esua enti berema ne me mpanyimfo e keka yen sase no ye koje baabi ye ko renti baabi ma office accommodation ye koje ma wo mo na office equipment tables chairs air conditioning and ade fridge ne niema esefata se de office no yenya na ye sika ye bie man ne Ejura no ye wo district commander wo mo so ehwe Ghana Immigration Office so tie office kese power ha immigration officers wo ma mo ye adwuma ye yi asase yantam asiwo ama ban ama ye slot say common fund administrator aye budget ama ye say wo mo ba be complete office complex ama Ghana Immigration Office babi wo mo to mo de rental place bi wo mo but I feel no benya mo permanent office complex a wo mo so ba trema ye adwuma ama ye Edia Ejura ewo ebra ye to abemu
etu bekasa basa ye bekoso barima abresu die asomdwe ade achi ade asa na asomdwe ba na eba afrasa abatu ni mu no Ejura Traditional Council Emma Asrafo pick up a omode beka omahyan ahodo ho na wom de abom pempen ahye Emma asomdwe mapa aba Ghana Armed Forces so nyame adom ye military camp wadwira ha yenya na baby omote no yesisie mu ma wom enne menemo kasa ye wo sojafo beye bako beye 50 e wadwira ha womote camp ho womo ba no omo de car bako na bae na berema me ne mempanyfo eso ato pick up ene Ghana GPLT for kabo mu ato pick up a eye ekọ animu a efeye bako esa de akosojafo no so omo join police for no omo joint patrol team na omo so mfokrom na omo mpam atamfo a omo pese omo say yekro no tutejafo so ye the military camp abadwira ase ya omo so wa ha so omo boa bambo adwuma de ehu kwahunyaye say Ejura Ebenya Divisional Police Headquarters barima esane ne butom na posuom one ni mpanyufo ena won de see ultra modern divisional headquarters ade ama Ejura maya aban mu mpanyufo enyina ade won ni monyam ebeta ekiri ema won ebia no police so nyame adom yetibi peja wo division dan si ho ya Ghana Police Administration ebie division maye yehu se empanyimfo na aba no wo masetrem no edin wo mani baby papate nanka ye assembly no asede e so mo ye de but yehu se assembly no wo mo mfempade no emu anyanya edin ye e ya ban foforo aba ti bibi obi aye foforo tinananom de to ye ho se yen ankasa ye bepe dan ama eye police for mpanyimfo no eye divisional commander the two district officers of Medo Maba the regional the divisional crime officer ni mpanyimfo aka no ye pe dan ma wo mo nti traditional council yen ankasa de yeti ebdomu ekope dan a ne bo no kwa animu ye nti wo hwe ene sika ya ekoso 192,000 Ghana cedis asa we no ye ya ye de abo afode ama Ghana Police Service a ye nhia kapeba kra emfree IGP ho ene no ne de edi ehia ene ti se de muhu se de photo no ekọ no efie efeye nti ebeboa mom so da wo mada adwene ehu kwa mbefa so a adwurama befa ne ntima papa efra nti police for no ye no omuti ye pa division structure no ene ne dan a ye CC ho no TC ye no na police administration no ehwe so edi create division no maye se dan no hwe se de dan city at the whole Ghana no police administration na dey drawings no maye but the whole Ghana no em so bie no wasi sada na bi adwura nkwa ne bia yesi sada efesa nti mo hwe mfonyi na mbo hu se dan ye bi ni ba bia na ambulance ebi enni adwura Berman saso wa fimpimyonu ni aduno miensemu se kire nefa no na Berman bie ambulance ede eme adwura ambulance so yehu se wo ma sitrem no wo office no enye te Berman bo wura ho na me ko set office ma wo mo koye renovation wo mo office tuto office equipment set air condition bibi self fata say here office bia no ye provide ma wo the ambulance services so ye che no wo so nya wo share of the bread to wo so ye okay sisi ay no mo kasa yi abatuo na chi a embrante no bi fam rahye wonsam won sese niema ne so be matena se hu se oje adwuma no e de ma bambo agina tuku na won timi nye ne nyina eno nti won ti volunteer groups a eno so ba berima aso won asene a sika wode ma won no eye Ghana sika dada no
1 billion what this home was a city bear or bet me a bomb pempen. I'm a bumbo honsem, et me a gina brame, Ejura. Nancy volunteers, ye who say, police for Jumano at Dawson warm so. Nti local volunteers no ye ka omo bomu e ma omo so ye omo sika ano odin area bia assembly area bia no omo de volunteers bae tie ma omo sika ekọ animu yie se omo so enye no omo fa bi to torchlight no volunteer boost ne adniema ebebo akade ebebo omo ti be ye adwuma de abo police for nti eno so ye we nyina e support security agencies no health insurance so ye kosere bae na wo hwa akaka kra bi na ye wie omo ye finishing touches no omo install cameras ne air conditions ne ade nti enchekra no ma wie na ye bia no na no so project e kofa ba aba no te no so ka de ye ne nyina ho ana say court dan ana be man so ama Ejura ensa kebi bia PM ana say o judge betna na wahwe na wadi asem no nso eye ne bungalow eno nso so won awia ye hwese mpanyin na se ye bebia no ama wo mo ahyase edi wo dwuma Common Fund Administration eso ebehu ye mobo ye kosre no bere makọ kosre no omote yase ti now yesi court complex kese amaye ewadwira ha na fe so omasi bangala ye judge no na magistrate no eno so timaye complete magistrate ti adwira court no so ye new court complex eno so ye bebia no eno ama court system no aye kama amaye ti adwira so ye wo new court complex wa ha say Ejura farms our man penny odi kan Dr. Kwame Nkrumah Ejura mine no ede ema aban no bere mo se hwedi abreso Ejura mine ensa akebio asase no ano esom 13,000 acres of land just we trade amponyankopon de nyamia boni bi afre no ono ene tinye yi ede na manfo Ejura farms de ye beda abanya se aban ahande ne ma wo ho nyina over amaye sabre no ye ne investors bi transit aye plans very soon no ye be start adwuma wo ho sabre de squatters bi na wo nche ye be pam nyina firi ho ne nya kwan akwa ye adwuma nti so far so good ye nya investors a omumu ye duye no mbe ye partnership ama ban kra so enya omo ho mfa so nti no so far no niema aban handi over mine cabinet approval cabinet na approve ye say niema wonu nya yemfa ma nananom na nananom asase na mrofo no ebeji ye say mrofo no kode a ye to wan nye ye nti momfa nananom ade ma wo mo nti krata eguso nya no government no na approve ye ama ye di sankrata ni na ombe ye official handi over my Pentecost asafwa won wa Ghana ha SC prisons na asase yantamu a bere madema won no ano esom eye hectares no ahensia echiripo eduasa enkono na sede won asase ne sitie ne ntem prisons a womo ewo Ejura womo ne do ema inmate ahodo ewo Ghana memo no enye aduane di edunti ye beka se enam bere maso ama business ahodo mo Ghana memo womo ensa ekowa Ejura prison camp ye ma womo asase kese pa yantam kese 1 mile square na ye hu se asase no eda no womo ntimi enye so adwuma ne yie nti na se ye kwaje kakra firi so besi ne no kura no womo ma forward impo ema yenye pipa nto so ma womo nti anhwe bedu bebi no ye besa di asase ne bi kura firi because said na me ye hu no ma me bia first female director general madam bafo ewua no ye damfo when the bafo word beji ye na hwe anije a wode ba beji ade no na okoye ne nachi no ye nya sa anije ne bi nso obi abafo word say oba no aba behwe asase no ne abeka ho asem
enti prison service ne de yama almost asase ne da ho na Myanmar Sorry Church of Pentecost so abeti prison camp wo so na yen ankasa traditional council so yekotu nsuo ho e de reserve tank kese e wo ho asupport yenja wo machire die enti prison camp no so yeso kakra betime no ye aboa awo mo ye de asase ne mo se enka wo mo mra meye so adwuma na other prisoners no so enya so nidi but it seems say asase no wo mo ntimi nye ni nyina so adwuma ti ehwe no wo mo ntimi nye ni nyina so adwuma ye be GB efro wo mo se de ama wo mo man ye ready say wo mo be ye asase no so adwuma Gender 111 and so very more ready antena se very much ko pribi edema Ejura manya and so won guso eye hu adwuma Agenda 111 so eguso emsa bamba kono koye no wode my contractors eyedru baabi ba ban foforo ban no wa hye ebo so obeto aso wonye mu nto ma ye nti efa kwa weso ne abda ban foforo so ase se waye na adwen sa agenda 111 no obeto baabi edru no se Ejura mahama ka so oto aso de enim se enchekra obewie ne enya new hospital ama no so abeboa ma Ejura man no afa ne complete ne nema nyina e chama radio and I'm Beman so Amanaba Ejura. A chama dino. A nana akusi chama. But a man na precope. I want to say no. And I'm in Sassoon and William soon in Shirasso. A chama radio. And so Abba Ejura. Say so crew wa senior radio stations bebre wom na a chairman na woye obasima te se na ya asantoa wagi Ejura kro isi ho tinedin a chairman de edin anyirada ti ye sheda didin no atusa radio station no so say ye no Ejura a chairman radio me na prekope ntine ye de say de ne si ho say de mo aye man radio station adwuma no emfaso bia se wonkoye adwuma nkonya mfaso oso nemo eka boso meso a adwumayefo no ese wo sakotu omoka na maintenance electricity bills ne other utility bills ne ade nyina you have to pay enti enya ade a ye a wonya emfaso free non profitable ade na ye no but ye the entertaining crofo wo community no ama sofo ba ho be preach asofo wo news ma yete o man mu nsam ne ade enti echama radio so aba Ejura eno so boa se Ejura no so bekoso amane bibia ye kama Edwadifo a onso so eton ade ewodwa fofora berima pede ama edwadifo a omoton ayemwa no sei nso eno mo wo ka kire bema mo fra mi Haruna Yakubu me na nchedwuma bemba de oba no ye hu sisaye bebre so oba nyame mano tumina otina konjaso no watimi aboa na ye wonantwe market no ne dawuruma wasa ma esase foforo wa ye baabia na ye wono na ehono na eswa wa ye emma esase edi ya ye nantwe market no kama ye nantwe market no so nyame chaade etiminya manfo wo mu firi Accra Gupe Côte d'Ivoire e baton nantwe wa ha birbia ye kama osa bai wa asasi doctor fufuru amai wa si politics fufuru amai osa gusu ye djuma bebre e mai ti ye ni agine sopa nyamma no kwantintini na ontimi nkuta ti de ye junu fans metwa na metumi ye medabi se mi wura oti kokoso hye se meba Ejura na woko no hwe se obebo homaden bia makro no afane ntema papa fra cause meti ha meti nsema koso Ejura na enkoyie ampa me papa mso be de wose eye oye emeku enunti ena medical tackle security system no security network no nto hwe a dwumade me ye ni nyina security no ene dikan security no ena ye head oko police security oko migration security oko military security oko prison services security oko fire services security
enti mataka hɔ nyina position hɔ nyina ye so that sankrofo benya baby papa e do mo aso ato so that wo madwuma mo ye no ebekɔ ye wo benya office facilities na military say wo mo whole military camp a wo mo te hɔ enti no sɛ utimi ye we nyina na wo group wo mo wi a na wo hu say you are safe asɛm bia ba pe security mo message wo mo nyina ni enti enam so ama first no etitrasem ne nneema na ekoso basabasa emma krom hanyo no ne nyina adwo because to ani a your security system no ye adwuma kese pa wadra network no ye adwuma yie ankasa wo krom ase enkwada anam berima wo sehwede otoso mienu ensaso am omonya scholarship akosuku ahoduo mu na anam ne nsaso nso am omonya adwuma no wo kan a enkan fika ne de bibi ntimi mention wa but menisa enkwala no doso na yenwie ye ebekoso ala na yaboa wo mu se nyame ditumi no aba na ahode na aba no se ye tia se yenya nwuye de ye bebo ye homodin bia na ye mane na no yakoso apre ye di ama wo mu nti ye bekoso ala ye pese ya na daachi no ye call retirement na ye nkokora bremu no metinyata mo betra konyan so na nkokora akokora meti ya me nana no no wo mo na ebehwe mi o ti ye de ye last nyina guso se ye yem ye bibia wo bia no ye bebo ayufu no amom so nya ba bia gina ne mo ye koya homeje mu a ne ya betra fie no mo so abeto kokko bia ma ye di ennam sade berima o sehwede o si ya yemye ewo wodopa edima wo bibia ntim police any prisons are ewo Ejura empanyinfo a wo mo down no sei ene wo mo wo ka kire bema ye be che tie force na anopa wie Ashanti of Regional Police Command ya ba Ejura na adefefa na Ejura Hene bema was the first ma Ejura Divisional Command police for administration said the police for ba ekuru a epe edan ba bi on beda amomotimanya asomdwa ye adwuma nana Ejura Hene abomoden ape dabre a wa han mfie mienu ono ankasa ene na ne traditional council etuaka we kan no born na be 192,000 Ghana cedis which is some pa me shenu kran say like Oliver Twist who always ask for more Ejura ne adbefo nyoma security no friends technology is very important inti so betuma aboa ye sa kwan so e bi motorbike patrols very effective see na moto bi a gina na so a akonfo no tu na so ya tata ho ma ya no so beboa ye e be wi achi no kra de onya ka no bi kan ho a yeso mo de no ne na tetre konwafo enka mom ne kuafo awodo wa ha enya ohin bia ne wotema ema police for obi wa de say aban se de nti me de so me de aban na ese bebo me oban but na drawing that they are trying to say aban was asudi na yeso traditional council obi ti we say o ma tam sika ete say o ye de han dan ma police for mo madam mo so madwo ma ne just say ya ade ahye nkran pa nti ye de back to ahemfo aka no so nim so mo so timi tu sa na mo na ebebo ama ayonkofa no imu ayedin na bebo so ama yeduma die no so akonkan ashe nyamene o my Ghana George Kwame to me, the Superintendent of Prisons, and as I say, the acting officer in charge of prison, Ejura Camp Prison. Was I feed the second? Where Papa Prekupe. Remember 1 year, 7 months. To say, the prisoner, Shemensa, maybe 2 will be, non in charge. Then as I say, the prisoner Shemensa. Na the Shemensa 9 months ni
na barima waboye bebre me ba ya catch me sasase no or the ma prisons free or the ma in Church of Pentecost na Church of Pentecost see prison see so one na papa prepare yenya asembia ni ho mi yeko omudi akonya no si shame san na time say yendo beans na so na sikabia ni Mr. Ameya, Chief Superintendent of Prisons, retired. No friend, no see. To me, dear now pay. I'm so me train, me name me Ameya. No so Brani and Co. Nana ho. You know they may call you. Yaho. No, you go kaya sim. Say. Season a started. Na Enyaska I have started. Ado. Na Ejura hadie sa obedwa beans any abrodie Jesus ka na ko kache nana right from there oti ya se na obisa me say na mepe me dey me akola na me sroska me so 10,000 na me boss say oh no o ma 20,000 na 10,000 and so truly or my order I'm scanning and the following day I'm going na me start to turn yama fuel me tractor and bibia and I start actually na scanning ma me saka ni ho ko GB that was in March April somewhere towards the end of April, and Sanaska about prison headquarters. Na me ko Jiska at the command. Enti remember wa boy baby. Me kura me first se me ben because send your own here me do. Any mama. Enti very man dear. Where papa. Na aha. Yeah. Me call no obisa me say na what my church ne koso no atumi fu say na be ya metimi abo adwuma wa amana koyi it is so far for the past 8 months there meneno put ending so na woye bibia otu safre ko kwasi dai na fashion bia ya wo ye o tupun gra free na yeko futu no di mai so na be ya asumdwe ni ubuntu beba ejura enya kro bia so a we kwa ohinu no be ka so o peso ohun na o hwe ni abisa se de na ope men pa etia wa ni se nyame ntu ni kwa mani nyini che mana sumdwe roma ni ring ewo ejura enye krabehwe tonswa hodo aye bohos ahodo no eno so be ma tupi e de ama na manfo esanse ejura enimse ejura eye hwiayo ena won ye ne pa ayemmo asoso eka ho enti nkronketwa eni nkrotuwa na omo hiensu ne nyina no be ma hwe se won nyina ebenya bi mahini mu de empanyimfo aboa me pa ye wote kokoso mewura otumfo mi papa yi ebrebi eduba bi na adwuma mu asama ye den kora wono na hurudi ani mo so mensa edi mekama panyi ana menene adwuma ka jense me ba we na adwuma wo ye no anya politics adwuma no wo ye civil servant a wakọ hu school yakọ training no ntime de na chem monye no amone na nya adwuma ntime wura me bo me ase ma wo da wase adwuma me ye enmonya menya me nkoso a me koso nya e utumi ne wa ho odi mu
nti ene maduru ba maduru sese saa na me papa osebo nso doctor da sebre wanya ne ba bi ko nro ya onto tembia no encourage me ono so de me hwahwa ne ho wo encourage me kire me se me nkomanim no mo tamachi ampa so wo mani wo mantwe wo manchi wo mani annane da biara da bebia me nam bia no no mo ka me ho ti me papa so wo mo so ni hade ba sunsum ka ye ho e da wase pa so so boye afi mia me maame akuati wa na akuati wa adwahema ene matrankonya wo nyina so me da wo mase me wo fa mpanyimfo amanhenefo me wo fa no na manso nkwanta hene na kuma wu manhene na ejuso manhene na dankraja manhene na ofenso manhene me wo fa nom amanhenefo asonafo amanhene mpanyimfo ene wo mamanya asonafo amanhene mpanyimfo a me dan wo mo a me da so daye na se dan me ntiasa me from mo mutimi kire me daye na se no wo mu nyina ka no ma boa me ama nne bere ma mbefo akwanya mfie du mu na mawura yi successfully abraminya ye wura nim amane bia no ne mpaye na mebode bia se me wura nim de me mpese me kwakwo gina ho da se brabe yi wa no me wo fafo we no nyina tamachi a wo mutumefo me ntibe bia se me ko manim me ko bisa wo no mo chekere me ti wo mu ne nkrofo a me fa kwa wo so ada wo ma se pa me nanfofo a asikafo a wo mo ye adwuma eduru de de me ko manim mo ntime boa me nya bibi eboa me ma me so me de ba me krom me legal advisors lawyer Musa Ahmed one ni team wo mo nyina so ewo ho a niam fa legal ho no omo na guide me ekwan me mfa so enya yi nti mabrabo mu de we no mpanyimfo a wo mo so wo mo tamachi wo mo boa me ama mahinie no abeye krabehwe ti me fa ko so na mada adwama nyina so ase mpanyimfo Sachi Nzongo ne mpanyimfo obi biara wa adwura farmers ne ade doctors abanjuma fo wa ha MC Fufra waba ne coordinating director ne administration for obi biara wa adwura man mu nyina me fa kwa so da o mase so mu nyina aboa na ma mfie du amawura mu no ne nyina aye kama me da adwura man sepa wo se hwede asuna rempa akwade hyekronkon mpanyi sesansa fa ade a wode kire wodi akira mana broso mano aye fedodo de wo papa da sebro sebun so to so mienu kan se na nanu mo nkoso enhira se wa amanenem enwu ase se de wona na akosi echa manso kani oso wada wase da wase a ensada se de wonya wo mugide efi wo kwara abremu na se de wosidi wo ho adanse wa mana eni adanse amfere wa heni no adanso wa afefu nyina emu eno nti apasobo no ba na eba de kan se won kwaso adwuramai enkwaso mampom enkwaso asantemanso enkwaso